Na World Cup no a yɛrekɔ no, suahunu bɛn na yɛsuaeɛ firi previous World Cup a yɛkɔɔyɛ ɛne kwan a yɛfaa so kɔguu yɛn ho anim ase wɔ kwan bi so no? Suahunu bɛn na yɛsua firi mu a yɛrekɔ wei no, yɛnsan nkɔ ma yɛnkɔnya another global ridicule? Ɛno yɛ me first question adeɛ a mebisa. Na mewie a masan abɛbisa sɛ, ɛdɛn positives na ɛwɔ World Cup Qatar hɔ no a yɛrekɔ a yɛrekɔ akɔsua de aba abɛka yɛnyɛ game yi ho wɔ hanom. Yɛakɔ Germany abusua, yɛakɔ South Africa abusua, abusua yɛakɔ yɛakɔ Brazil. Wobisa yɛn sɛ yɛkɔɔ World Cup ne baeɛ no, Ɛdeɛn suahunu na yɛde yɛde firi World Cup no mu baeɛ a ɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ yɛ game no so ma yɛtumi ka sɛ ah World Cup yi a yɛkɔɔ yɛ yi deɛ yɛkɔɔ yɛ no yɛsua wei kwan a wɔfa so toto wɔn nneɛma ɛɛ kwan a wɔfa so create excitement about the game wɔn fan packs wɔn ayɛ the the way wɔn promote World Cup event no kwan a television na ɛteɛ kwan a sporting project no teɛ no deɛn na yɛbɛsua de afiri mu. Abusua, these are the two questions ɛnɛ I am asking today. Menim deɛ mebisa no asɛm yi, but mebisa Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ anokorɔ ne yɛmbisa FA, yɛmbisa ministry, ne yɛmbisa government sɛ yɛ three previous World Cup qualifications yɛnim koraa yɛnim sɛ Brazil 2014 abusua ɛɛ anim animguase a yɛkɔgu yɛn ho no abusua na na ɛfɛre na ɛyɛ pɔtɔɔ to the extent that na nka obi pɛ sɛ ɔde yɛ Ghana Ghana incident si yɛ no na ɔde yɛ movie ɛberɛ a yɛ yɛ players ɛdemande sika sɛ ɔmo mmɔ bɔɔl no na yɛtwɛn na deputy minister sɛ sika no ɛba abɛ ɛba abɛtu na abusua yɛ fly sika de kɔma nkurɔfoɔ yi abusua. Na president kɔ paa kyɛw no. Na abusua na nkurɔfoɔ yi kese ɛkese The then sika. president John Mahama. Abusua His nkurɔfoɔ yi Excellency. ɛkese sika na adeɛ kye wɔn kɔ gyinaa park so abusua ankɔ yie amfa ama yɛn. Abusua suahunu ne sɛ yɛwie yɛkɔ baeɛ abusua yɛbɛtee commission. Glo ɛne yɛwie yɛsan kɔɔ Another event baayɛ yɛkɔ baayɛ yɛsan bɛtee parliamentary committee a parliamentary commission enquiry into ɛno nso deɛ ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ AFCON. Ebusua deɛ ebisa yɛn ho ne sɛ nti yɛn deɛ yɛn ni suahunu biara Justice Gyamefɛ bɛtena ase yɛ adwuma suahunu bɛn na yɛsua a yɛkɔ a yɛnkɔgu yɛn ho anim ase na yɛnkɔ yɛ a global ridicule but still naa no yɛn mpanyinfoɔ yɛ driven by Money, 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 sika, sika, sika. You can clearly see the mismanagement that is ongoing. Ɛkwan a na disaster ne ba abɛsi nneɛma a na sɛ ɛlead to saa nneɛma no nyinaa no, you can clearly see. Na yɛka yɛdi yɛdi kan sɛ start sɛ yɛ discuss about appearance fee. Ne yɛka appearance fee yɛbɛgye yɛngye yɛbɛgye yɛngye yɛbɛgye yɛngye yɛbɛgye yɛngye. Eventually Nkɔm kɔduru hɔ nom, yɛpɛ wei, yɛnnya, yɛnnya ma mo, yɛpɛ wei, yɛnnya ma mo. Okay, yɛbɛyɛ no, yɛbɛyɛ no dollars, yɛnte aseɛ, momfa ma, yɛ, yɛbɛyɛ no cedis, yɛnte aseɛ, momfa ma yɛ dollars. Eventually, abusua, yɛde bɛto mo account mu, no, yɛnte aseɛ, momfa nto yɛ account mu, momfa sika no mmɛhyɛ yɛn nsam. Ɛbɛduru akyire no, abusua, ne yɛkɔ akɔduru hɔ nti, na bɔɔl deɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ nti na ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ puti nneɛma together fly sika chartered flight de kɔma yɛ players ansa na wɔn asi park so akɔ akɔbɔ bɔɔl animguase a nkurɔfoɔ yi kɔ gu yɛn global stage global ridicule but a typical black man biribi si na to no a abusua adeɛ kyeɛ na ne werɛ fi Nti the very same things are repeated over and over again and you ask yourself what are we learning from this? Akoma FM Nyame yɛ adom a Ghana bɛduru 87.9 ayi Kumasi. I think 18th November ɛna yɛ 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 arrival date ɛwɔ Qatar. Deɛ yɛrebisa yɛn ho ne sɛ, Enti mpanyimfoɔ, ministry, GFA, government, moatoto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsan nkɔnya another, another global ridicule, yɛnwie ne yɛnsan mmɛsɛte a committee anaasɛ a commission of enquiry into biribi bɔne bi a ɛkɔsii hɔ nom. Ɛnam sɛ people are self-centered, people are so uh, selfish and that seek they seek their interest nti abusua obi sɛ da kɔ sɛ wei deɛ ɛyɛ cocoa season or make the most out of the World Cup to the detriment of the nation to the detriment and embarrassment of the nation abusua yɛn kɔ na yɛ yɛ yɛbɛwie no irrespective of stage a yɛbɛfiri mu no abusua we come with our head high knowing sɛ yɛn yɛn ho anim ase beyond um, off the pitch. Again on the pitch nso so ɛnsɛ sɛ yɛgu yɛn ho anim ase. Na yɛwie no, me deɛ deɛ mebisa ne sɛ, ebusua World Cup bɛba, World Cup bɛkɔ. But ɛdeɛn lessons na yɛsua de afiri sɛ yɛkɔ no bi a yɛkɔ ne yɛhwɛ bi a how a South Africa for organize competition no yɛhwɛ how a Germany for organize competition no yɛhwɛ how a Brazil ne Russia organize competition no ntotoeɛ a wɔn yɛɛyɛ television coverage abusua deɛ ne yɛsua fi mu quality of the pitches ɛdeɛ ne yɛsua de afiri mu infrastructure development for the game ɛdeɛ ne yɛsua de afiri mu quality of officiating ɛdeɛ ne yɛsua afiri mu organization of supporters creating buzz and excitement um, about the game a yɛyɛ katafoɔ kata ebusua sɛ katafoɔ ekuro ketewa bi o ɔmo nnuru hwɛ o how a kata ɛtumi leverage on this particular world cup ɛde cover ne human right abuses ɛde cover ne eh, corruption a yɛ label kata with it ɛn use the sporting event ɛde achieve adeɛ bi a ebi a politics ɛntumi achieve ɛdɛn na yɛn yɛ kɔ a yɛsua deɛ firi mu ɛde aba de abɛboa yɛ man yɛakɔ world cup yɛakɔ akɔ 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 yɛbɛba hwetewete sam yɛnsua biribi papa bi amfiri mu a yɛde ba abɛtena hanom aka sɛ ah yɛkɔɔ world cup no adeɛ a yɛsuaeɛ no yɛbaeɛ no yɛaba abɛ replicate adeɛ no yɛaba abɛ yɛaba abɛyɛ bi wɔ ha ama no ayɛ a yɛkɔɔ world cup yɛhwɛ television coverage a it was quality yes yɛntumi nyɛ nnuru hɔ koraa na ɛdɛn lessons ne yɛbaeɛ yɛn nso yɛde aba abɛka yɛ game no kwan bɛɛ so na wɔfaa so marketing wɔn game no marketing of the game abusua kwan a Qatar ne Brazil ne South Africa marketing game no kwan a wɔfaa so nyaa income revenue from the game yɛ kurom a yɛbɔ bɔɔl yi a bɔ bɔɔl yi wɔ akwaweɛ so a yɛnya hwee mfiri game no nti yɛkɔ ne yɛkɔbɔ yɛni akɔ nhoma a ɛyɛ ne yɛnsua biribi mfiri mu abusua yɛayɛ sɛ yɛ kurom ha mpanyinfoɔ abusua wɔn atu kwan akɔ aburokyire akɔ aburokyire akɔ ehunu adeɛ ɛfɛ o but yɛntumi nyɛ bi wɔ ha no that's the, the most annoying part because nka wokɔ na wohu biribi a ah adeɛ yi ɛfɛ yɛbɛ yɛba yɛbɛtra ne ayɛ bi yɛhwɛ ha our fun parks na ɔma yɛ abusua beautiful fun parks a sɛ wowɔ game village a abusua wɔn ahwɛ a wobɛtumi atena game village the whole of the almost one month a yɛyɛ event event no abusua wonyɛ wonyɛ board kwan bɛɛ so ne yɛbɛfa so acreate such event a obi bɛ ɛne ne family abusua bɛtumi asɔre akɔ park so akɔ sɛ ɛha deɛ ɛyɛ leisure area ɛnɛ the whole day nyinaa no yɛ spɛnde ɛwɔ hanom saa facility ebusua sɛ mefa me ma me boys no ne yɛ kɔtena baba yara no ebi wɔ ma I choose the games mehwɛ game a obiara ma obiara wɔ ɛhɔ nom bɛyɛ empty a na mede wɔn kɔ why because yɛntumi ncreate safety mechanisms a ɛbɛma obi wura obi kɔ game obi kɔ baabi so ɔkɔ akɔhwɛ bɔɔl a ɔne ne family ɔne ne mma beautifully ɔmo bɛkɔ akɔhwɛ ɔmo wie ɔmo adi agorɔ ago na ɔmo asa return it yɛn yɛ kura hanom ne deɛ abusua ɛnte saa yɛkɔ world cup no yɛnsua how a ɔmo atra yɛ ama no ayɛ a family world cup ɛ ɛ world cup a yɛyɛ de ama nkwadaa mpanyin ama obi ani agye sɛ game village no every day biara wobɛba abusua education city state kwan yɛ ɔmafa so arrange the stadium facilities wei nie na wei nie na wei nie abusua the railway connection eh, connection bus route kwan yɛ ɔmafa so ayɛ ama ade no is more like a, a, a whole village ɛdɛn ne yɛsua deɛ afiri mu medeɛ ma masɛm yɛ baako pɛ ma yɛnkɔ ne yɛnkɔ keke bɔɔl hoping sɛ yɛ deɛ world cup ni yɛ kɔbɔ bi because abusua world cup ni yɛ ngye but the big for me the biggest gain adeɛ ɛsom bo a yɛbɛtumi anya afiri world cup nim sɛ yɛbɛfiri hɔ aba no ne yɛde valuable lessons ɛba ɛba abɛka yɛn nso yɛ dwumadi a yɛdi no wɔ kurom ha no ne yɛ dwumadie no atu mpɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi ani bɛgye sɛ ne ba bɛbɔ bɔɔl ah abusua unfortunately yɛbɛkɔ yɛbɛba yɛbɛba no ne yɛ discuss the negative side a yɛkɔ yɛ yɛkɔ portray yɛ yɛbɛba no na nneɛma a ankɔ yie no abusua ɛno ɛna na ɛda table no so a yɛba abɛka but positives ne deɛ na there is nothing to talk about it i am hoping that yɛsua biribi deɛ firi the world cup fiasco yɛsua biribi firi afiri brazil disaster Yɛsua biribi adi adi afiri major tournaments a yɛakɔ a yɛkɔgu yɛn ho anim ase no. Yɛsua biribi afiri mu a yɛnkɔ da saa suban no adi bio. Again, yɛkɔ na positives in the game from branding, marketing, uh, spectatoring, Arrangement, abusua, everything, officiating, quality pitches, infrastructure, development of the game, marketing of the game. Yɛkɔsua biribi ne yɛba de aba abɛka yɛ game no ho. Ɛno, abusua, ɛne meka no ewu.